Ɛɛ, ɛfiri honhom mu kɔsi honam ani. Papa no, sɛdeɛ ɔsi teɛ nyinaa, me deɛ menim no. Menim no paa. Ɛna ɛhɔ nso mekɔ asɔre. Oh, okay. Ɛhɔ na Sunday bia mekɔ som. Nti menim deɛ ɛkɔ so nyinaa. Ba Ghana ha, Nyame soma wɔn sɛ wɔmmɛpagya ɔman no. Wɔyɛ mmiɛnsa. Nti akyire berɛ bi wɔbɛkyerɛ wo. Ɔka ho bi. Ɔka ho mmiɛnsa no ɔka ho. Nti ɔnyɛ sɔfo a ketewa a sɛ asɔfo a yɛakɔ sukuu asɛ dabi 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 dabi. Nyame somaa no sɛ ɔmmɛkyerɛkyerɛ Ghanafoɔ ɛkwan a ɛfa so a wɔbɛhunu Nyame, deɛ ɔpɛ ne deɛ ɔmpɛ na wɔn Nyame nkyɛn aba. Nti Mama Margaret, me deɛ mɛsrɛ no sɛ ɛnyɛ n'ani a nye n'ani na mmom no Nyame diyifoɔ anyi hɔ ankyerɛ no amma amma no deɛ ɛrekɔ so a ebia na ɔnnim deɛ ɛrekɔ so. Nti na nsɛnsɛm a ɛkɔ so nyinaa ne wei nyinaa ne amanfoɔ sɛ wɔn yɛ fast ne ade ne nyinaa ne yɛ nyinaa no maame no nso defɛndi okunu no, montie ne yie o, maame no defɛndi okunu sɛdeɛ amanfoɔ ka papa no awu na papa no sei no ɛkɔsi sɛ Papa no san baeɛ sɛ ɔnwui ɔte ase. Deɛ maame deɛ ɔyɛ nyinaa na mekyerɛ sɛ ɛyɛ honhom asɛm. Enti na nka asɔfoɔ mpanimfoɔ a bɛn yɛ yɛbɔ mpaeɛ maame no na saa spirit no a ɛnam maame no mu a ɛde yɛ saa nneɛma no na nka ɛfiri hɔ na maame no nso te no. Mekamfo Havod Miracle Soap de ama wo. Ɛno nko ara ne samina nwanwasoɔ a yɛde ahahan ne nnubina 49 a Ɔbɔadeɛ de maa yɛn na ayɛ. Ɛtu ohia ase korakora. Ɛpepa w'aniwa nisuo. Obi a promise and fail wɔ ne soɔ, deɛ ɔtare a na awae, na obi nso ɔtu kwan nso ɛnyɛ yie. Nhyehyɛeɛ kakraa bi pɛ na ɛda ho, ɛne sɛ, ada a wode Havard Miracle Soap bɛdware no, wode bɛdware wo kra da, na afei nso wode sapɔ mono dware. Frɛ yɛn ahomatorofoɔ yi so. 0206 684 241 anaa 0244 253926. Abusuafoɔ me ma mo akwaaba ɛba to ma GH so eh, me din ɛde Abena Pretty. Me pakyɛw ɛyɛ a mo subscribe to yɛ YouTube channel, mo mia notification bell no so yɛyɛ post bi a wo nsa ɛbɛtumi aka, wobɛyɛ the first person a wobɛte deɛ ɛkɔ na wobɛhu deɛ ɛrekɔ so nso ɛwɔ wiase afanan baabi a. Ɛnɛ me ne Prophet FOK Nyamekyɛ ɛna ɛbɛtwetwe nkɔmmɔ. Nsɛm bebree ɛna aba abɔnten Ɛyɛ maame Misis Margaret Boakye, ɛyɛ Rev. Dɔkta Anthony Kojo Boakye ne yere no. Nsɛm bebree na aba abɔnten. Ebisa adɛn ne yɛnnim maame yi, ɛyɛ dɛn na nansa yi afei deɛ asɛ wagye eyi agyina mu anaasɛ wagye intanɛt yi a yɛhu no baabi, ɛdeɛn na ɛrekɔ so? Ɛnnɛ yɛbɛgye nsɛm afiri sɔfo panin ano, na ɔwɔ adwuma no mu deɛ Onim de, nti ɔbɛkyerɛ yɛ dea ɛrekɔ. Sɔfo, mema wo akwaaba. Fine, wo fa ase. Eh, aha bɔkɔɔ. Na yɛn ara yɛnim deɛ ɛrekɔ so wɔ abɔnten. Ɛyɛ sɔfo panin ayie yi. Na yɛse eh, injunction ɛda so, ɛno nti ayie no ntumi nkɔ so ne adeɛ. Nkurɔfoɔ, Ghanafoɔ bebree ɛreka sɛ maame yi koraa first ne yɛnnim no, ne yɛntee ne nka. Te sɛ sɛdeɛ ɛɛ TB Joshua ne yɛnim ne yere, afei ne yere ɛɛ barima yi wuiɛ a afei deɛ ne yere na yɛde asɔre no ahyɛ ne nsa no, biribi saa na ɛreyɛ akɔ so anaa? Wohwɛ sɛdeɛ nneɛma rekɔ no a, Ghanafoɔ nsɛm a wɔbisa mu sɛ ɛyɛ dɛn na afei deɛ maame yi prɛko pɛ wayi ne ti a wagye ayie no atae ne nwi ase saa? Ɛɛ me wɔfaase, meda wo ase sɛ wobisa me saa asɛm wei. Na mɛda me ho adi kakra ansa. Ɛne sɛ too much GH maba so abɛkasa wɔ so ada me ho adi. Na deɛ ɛteɛ ne sɛ, ɛɛ, ɛfiri honhom mu kɔsi honam ani. Papa no, sɛdeɛ ɔsi teɛ nyinaa, me deɛ menim no. Menim no paa. Ɛna ɛhɔ nso mekɔ asɔre. Oh, okay. Ɛhɔ na Sunday bia mekɔ som. Enti menim deɛ ɛkɔ so nyinaa. Ahyɛaseɛ kwan fa so a mede huu no a ɛyɛ honhom asɛm ɛma mekɔɔ ne nan ase na ɛnam saa nti Sunday bia mekɔ no ɛhɔ ɛkɔsom no ansa koraa na ɔbɛyare ansa 2013. Enti me deɛ menim deɛ ɛkɔ so nyinaa nim biribiara. Ɔn sɛ obi wɔ hɔnom a wɔde yɛse yɛse na ɛka asɛm. So ɔte aseɛ? Papa no ankasa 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 ne dwumadie a ɔredie ne sɛ ɔsi baeɛ ne dwumadie a ɔdie no, asɔfo bebree no ara nnim ne dwumadie. Ɔyɛ prophet, ɔyɛ somafoɔ. Sɛ ɛbrɛ bɛma mɛkyerɛ wo nnipa mmiɛnsa na wɔn baa Ghana ha Nyame somaa wɔn sɛ wɔn mmɛpagya ɔman no. Wɔn yɛ mmiɛnsa. Nti akyire berɛ bɛma mɛkyerɛ wo. Ɔka ho bi. Ɔka ho mmiɛnsa no ɔka ho. Nti ɔnyɛ sɔfo a ketewa a sɛ asɔfo a yɛakɔ sukuu asɛ dabi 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 dabi. Nyame somaa no sɛ ɔmmɛkyerɛkyerɛ Ghanafoɔ ɛkwan a ɛfa so a wɔbɛhunu Nyame, deɛ ɔpɛ ne deɛ ɔmpɛ na wɔn Nyame nkyɛn aba na wɔasa wɔasan adi yie because Nyankopɔn sɛ wodi n'akyi a na adi n'akyi a ɔno na ɛma sika ɔno na ɛyɛ biribiara nti sɛ wotie papa no nkyerɛkyerɛ a wobɛdi yie wɔ asase so na wɔasan anya ɔsoro ahemman mu akɔ. Nti ɔyɛ prophet ankasa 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 a ɔso ɔyɛ kɛseɛ paa. Nti ɛyɛ me dɛ paa sɛ ɛnnɛ too much GH akwanya aba a pro ɛyi ɛyi prophet mete so a mekasa. Nti ne dwumadie no deɛ ɛteɛ sɛ papa no ɛberɛ a yɛfrɛɛ me yɛsomaa me no as a nation prophet no a mebaeɛ yɛ direct me kɔɔ ne hɔ. Nti ɔte hɔ no reverend no nyɛ ne ɔnyɛ reverend o ɔyɛ prophet. Ankasa ankasa ka kɛseɛ. Wɔn sɛ asɔfodwuma no yɛ wɔn a yɛfrɛ wɔn ɛna ɛwɔ wɔn a yɛsoma wɔn. Wɔn no ɛnyɛ ɔfrɛ o, ɛyɛ ɔsoma ɛna ɛsoma no sɛ ɔmmɛkyerɛkyerɛ Ghanafoɔ kwan ɛfa so a wɔbɛnya Nyame pɛ ne deɛ wɔmpɛ. Na ɛne sɛ asafo no a ɛwɔ hɔ no, sɛ wɔbɛkae a, baako no a yɛsɛ ɔyareeɛ no, ɔfiri mu kɔɔe. Ɛna ɛnam sɛ Nyame soma no yɛ no, Satan sisii n'akyi. Honhom asɛm na meka kyerɛ no, ansa mede aba honam ani. Ɛna Satan fa bɔ wuraa ne yam fa baa n'akyi sɛ ɔbɛsɛe asafo no. Because dwumadi a nka ɔdie nyinaa na nka ɛto atwa. Because wobɛhwɛ nsɛnsɛm no papa no yare ne ayi no ɛsiiɛ, ɔbaa no ne asɔre no mpanimfoɔ a na ayi sikasɛm ho no yɛ nyinaa ne nyinaa na ɛnyɛ ɔbaa no o. Nti mama Margaret sɛ nnɛ sɛ too much GH ɛkɔ akyiri yi sɛ ɔte anaasɛ ɔhunu sɛ ɛyɛ yɛ a me deɛ mɛsrɛ no sɛ ɛnyɛ n'ani a nyɛ n'ani na mmom no Nyame diyifoɔ anyi hɔ ankyerɛ no amma amma no deɛ ɛrekɔ so a ebia na ɔnim deɛ ɛrekɔ so. Ɛyɛ Satan na ɛyɛ saa nneɛma no na Satan ɔyɛ adeɛ a ɔpɛ deɛ obi a ɔbɛn wɔ na ɔde abɔ awuram ayɛ saa nneɛma no. Wate aseɛ? Nti mama mesrɛ no sɛ wayɛ adeɛ paa, edi kan mɛbɔ n'aba so. Wata bɛrima no akyi, asafo no a ɛwɔ no aduru saa mmere no, obiara nim sɛ ɔne no a na ɛyɛ. Ɛna me nso mewɔ hɔ bi. Nti menim maame no mmɔdemmɔ ne n'akyi tae ne n'ahofama a ɔde taa papa no akyi a ɛmaa papa no abɛduru saa, asafo no abɛduru saa mmere yi. No doubt maame no wayɛ adeɛ. Wayɛ adeɛ paa because ɛnyɛ mmaa nyinaa na wɔnom start ministry a ɛti wɔn tumi bɔ wɔn akyi ama no bɛduru saa mmerɛ yi. Ɛnyɛ sɛ bi a ɛkɔduru baabi o, asɔre no bɛyɛ kɛse wie nyɛ ne maame no wɔ hɔ nom na deɛ ɛteɛ ne sɛ deɛ maame deɛ ɔyɛ nyinaa na mekyerɛ sɛ ɛyɛ honhom asɛm. Enti na nka asɔfoɔ mpanimfoɔ a ɛbɛn yɛ yɛbɔ mpae maame no na saa spirit no a ɛnam maame no mu a ɛde yɛ saa nneɛma no na nka ɛfiri hɔ na maame no nso te no. Maame nyɛ saa na ɔteɛ o. Nyɛ saa na ɔteɛ dabi dabi dabi. Ah Na nka saa na ɔte nka watumi abɔ bɛrima akyi dɔm atumi ade asafo wɔn kɔ crusade nyinaa maame nam bi baabi a maame no nam ɔka ho wɔn sɛ asɔfo bi wɔ hɔnom a odwumadie no osɔfo wɔ hɔnom a wobɔ sɛ ne yere sɛ wo na nyame frɛ me deɛ nyame nyame na nyame frɛ me nti wobɔ sɛ bɛrima no ayere no but na ɔbaa no nhu na ho keka ba maame yi ɔno nso so na ɔyɛ ɔyɛ sɔfo ɛyɛ maame no ɔnyɛ sɛ bi a ɔyɛ nipa bi a kɛkɛ sɛ yɛ dabi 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 papa no hu no hyia no ne maame no nso gyina ne nan so Ɛyɛ ɛyɛ ɔsɔfo paa, ɔsɔfo baa kɛseɛ paa. Nti ɛka asɔfo mmaa kɛseɛ no a wɔn start ministry no, maame no ka ho bi. Wate aseɛ? Nti na ɔtumi boa papa no ma papa no asafo no ɛbɛyɛ kɛse sei. Nti maame no deɛ wayɛ adeɛ paa, yɛbɛdi kan abɔ n'aba so. Na mmom no, deɛ memɛsrɛ ne sɛ, ɛnyɛ n'ani a, ɛyɛ biribi na ɛwɛke. Nti me a meyɛ odiyifoɔ kɛseɛ paa no a me menim no deɛ, ɛna meyi hɔ ama no no, sɛ ɛbɛyɛ a nka ɔntwa biribiara so. Nkyerɛkyerɛ deɛ yɛ ɛho nhia, obiara nim deɛ ɔyɛ ama asafo no, ɛna obiara nso nim mmɔdenbɔ a ɔbɔɔ papa no akyi akyi dɔm. Crusade nyinaa wɔnam mu bi. So ɔte aseɛ? Ɛdeɛn na ɛkyerɛ sɛ maame no sɛ ɔyɛ nipa bɔne ni ne adeɛ dɛn nka ɔbɛtaa papa no akyi ama no abɛduru saa berɛ yi? Dabi da. So ɔte aseɛ? Ahaa. Na ɛno na nkyɛn na asafo no sɛdeɛ maame no apue na wɔka no, ɛhɔ na me mekyerɛw sɛ maame no ɔhia mpaebɔ na saa nneɛma no a ɛrepushi no no Ɛwɔ sɛ ɛte firi ne so. Ɔbɛgyae. Ɔbɛgyae, ɛɛ, me na meka kyerɛ wo sɛ ɛnyɛ biribi, nyɛ n'ania. Wate aseɛ? Ahaa. Na deɛ ɛteɛ ne sɛ, ɛyie papa no, ne yare da hɔ mu, ɔbɛyare ne yare nyinaa, ebi sɛ maame na ɛwɔ no hwɛ, maame na ɛwɔ no hwɛ ne ayi no. Mese, papa no ara baa life no, ɔbɛkaa n'anim toom. Tie nie o. Ɔse ɔbɛ, ɔbɛ, obi a ɔbɛyɛ asɔre, tie nie o, ɔbɛyɛ asɔre, ɛne CD wɔ hɔnom, ɔbɛyɛ asɔre. awie atutu ɛbɛyɛ nyina awie na afei ɔkɔɔ fie a ɔno na ɛwuo yi. Tie ne yie o, ɔkɔɔ fie a ɔno na ɛwuo yi ne kyerɛ sɛ ɛnyɛ maame na ɛwɔ ne hwe hɔ. Tie o, nti yɛ a na yɛse yɛse ne nyinaa yɛ a na yɛ a na ne nyinaa yɛ moguo pap. Na ɛɛm sɔfo ma me mbɔ nwura mu, wo ka baabi a ɛɛ ɔse ɛɛm ɔkɔ asɔre otutuu abɛyie ne ahonhom Ɔkɔɔ sa fie a yare, ɔno na ɔkɔɔ ɔno fie a akɔpa no ɔno na ɛkasa nti saa. Me saa audio no mu na n'akasa no ɔ ɔka sɛ asɔfo ɛɛ ɛɛ apolisifoɔ ne asogyafoɔ a wɔbɔ ne ho ban no ɛɛ Nyame bɛtua wɔn ka paa na na anka ɛwɔ sɛ wɔde no kɔ asɔ ɛɛ wɔde no kɔ hospital ɛna wɔn amfa no ankɔ na wɔn hwɛeɛ a ɛɛ wɔda hɔ ɛwuiɛ nti na ɛm sɛ ɛhɔ no wɔka nnome nsɛm agu wɔn so na ɛno no. Ahaa, deɛ ɛteɛ ne sɛ, ɔsɛ meka sɛ bi deɛ ne nyinaa mewɔ hɔ bi, nti menim deɛ ɛkɔ so nyinaa. Obi wɔ hɔnom a. Mepakyɛ wo, na wowɔ hɔ physical anaa honhom mu asɛm na. Aha, deɛ yɛka deɛ yɛka deɛ physical, nsɛm a ɛwɔ asɔre mu a mekɔ asɔre nti menim, menim. Wate aseɛ, mewɔ hɔ no, Sunday hɔ na mekɔ som nti menim, but wɔn kɔ wɔn nim, wɔn nim me, asafo wɔn ani nim me, but mewɔ hɔ na mesom, but meyɛ papa nti wɔn nim me. Wate aseɛ, deɛ ɛteɛ ne sɛ, ɔn sɛ papa deɛ nti a ɔde yaw kaa saa no ne sɛ, sɛ ɔkyerɛ mu, ɔn sɛ papa no yareɛ no, According to sources no, wɔn de no kɔ hospital, nyɛ sɛ wɔn mfa no nkɔ so beginning no, but yɛ transfer no sɛ nka wɔn mfa no nkɔ Korle Bu. Ɛna maame no de no baa fie, nti deɛ ɔde no baa fie, nti maame no deɛ ɔho, ɛna ɛkɔ sɛ according to yi no, maame deɛ na ɔno no wɔwɔ ne gyidie ɛwɔ ne mu sɛ obetumi abɔ mpa ma Nyame ayɛ dɛn ayɛ, nti ne yɛ o. Ɛna yareɛ nso so no, ɛyɛ physical and spiritual, yareɛ bi wɔ hɔ na ɛnyɛ spiritual, aba honam no physical, nti ohia treatment. Wɔte aseɛ? Ɛna sɛ maame no mmom no nim sɛ wɔn nso wɔyɛ sɔfo ba, wɔte aseɛ, ɛna wɔn nso wɔgye die sɛ papa no nso wɔ tumi na wɔn nso wɔ tumi, wɔte aseɛ. Nti nka ebi mpaebɔ bɛtumi ayɛ dɛn ama no asɔre, but deɛ maame no mistake a ɔyɛɛ ne sɛ, ɛnyɛ honhom mu asɛm, ɛnyɛ honhom mu yadeɛ, aba honam mu aba yadeɛ, nti ohia duro. Mistake a ɛbaeɛ nyinaa no, nti ti a maame no too dan mu, papa no ɔdii ho yaw paa sɛ, na ɔsɛ ka maame no de kɔ hospital because Wɔn sɛ nti na maame no soso so no na mekyerɛ sɛ according to ayi no ayi no sunsum ne adade no nyinaa no maame no believe a na wɔn wɔ no ɛno na ɛmaa mistake baayɛ ɛhɔ kakra na starteeɛ nti baa saa no na ayi no ayi papa no edi ho yaw sɛ nka na ɔsɛ maame de kɔ hospital ɔte ase anasɛ ɔma kwan ma ne ma de kɔ hospital ɛna maame no nso gyina head them 5 days onidi wɔnom tie ne yi o ɛhɔ na ma papa nso yɛ ne ya. Dabi, ɛno ara no no, sɛ me yare, ma yare, fa me kɔ hospital. Ɔhun, ɛna saa sɛ wɔn nso so no, security foɔ na ɛwɔ hɔ no, wɔn nso wɔn sɛ ekuo kuo wɔ asa asafo nim. Ti ebi wɔ hɔ no a yɛfrɛ wɔn security foɔ. Wɔn wɔn na tam bi wɔn hwɛ asafo no bɔ ho ban ne ayi. A papa no kɔ epikyi a wɔn na yɛ ne gyinagyina n'akyi sei no, ɔhun bɔ ne ho ban nti. Ti na maame no deɛ, ɔno believe sɛ papa no ho betumi atɔ no, mpaebɔ ne ayi no, ɔte ɛna ade nso aba honam ni a ɛyɛ yadeɛ, stroke ne ayi nti ohia yaresa. Ɔte papa nso yɛɛ ne yɛ sɛ maame no nso de no kɔ hospital ntɛm a ka ne ho tɔɔ no. Ɛhɔ na ɛkɔfa wei nyina. That's the main main problem. Na asafo no mu asɛm a woka sɛ maame no ne asafo no starteeɛ nyinaa no, asafo no huiɛ. Mebisa sɛ seesei asafo no ɛka sɛ wɔ abɔnten nyinaa kyerɛ sɛ asafo no mpɛ maame no asɛm. Wohwɛ a asafo no maame no ba asɔre no ngu? Ah maame no deɛ ɛnyɛ ne ba sɛ ɔbɛba asɛm no yɛde ti o. Wohu sɛ maame no papa no yare nyinaa no na maame na take in charge meboa. Tam a papa no yare na ɔnya mmaeɛ no nyinaa na ɔmanfoɔ sɛ wɔwu nyinaa na papa no wɔ hɔ no nyinaa na na sɛdeɛ hann asɛm no nya mu no enti papa no mma mmake sure sɛ daabi yɛ papa yare ɛwɔ sɛ yɛde kɔ hospital so wɔte aseɛ tam a maame no hwɛ hwɛ dɛm 5 days ɛyɛ papa no ya no safo maame no papa no mma no kɔ hɔ sɛ ɔnkɔfa maame no ayɛ dɛn ɔbɛpa kɔ hospital ɛhɔ no kasakasa kakra yɛ dɛn ɛsii wɔte aseɛ between maame papa no mma no ne maame no Ɛhɔ sii, nti ɛkɔfaa asɛ ɛyi kakra baa wɔn pa maame ne papa no ma mma ntɛm. Ɛhɔ na ɛmaa wɔn mmi wɔn mmienu no, sɛ maame ne papa no ne mma nyinaa wɔn te fine. But ɛhɔ no kakra na ɛkɔfaa saa nsɛm nyinaa baa ɛmaa wɔn nti nnuatwo baeɛ. Ɛna ɛkwanya baa sɛ nkwadaa no nyaa kwan de bɛfaa maame no yɛ ɔpapa yɛ dɛn ɛkɔɔeɛ. Nti wɔfaa papa no kɔɔeɛ no, according to source no deɛ na maame no ankasa ankasa no baabi ɔnni baabi a papa no wɔ. Wɔfaa no kɔɔeɛ nti ɛte sɛ yɛn mmienu a wɔte ne bɛfɛ papa akɔ. Nti ɛnso ɛma wɔn hu baabi a ɛde ɔwɔ. Nti na nsɛnsɛm a ɛkɔ so nyinaa ne wɔn nyinaa ne amanfoɔ sɛ wɔn yɛ fa ne ɛde ne nyinaa ne nyinaa no, maame no nso defɛndi okunu no. Montie ne yie o, maame no defɛndi okunu sɛ amanfoɔ ka papa no awu na papa no sei no, ɛkɔsi sɛ papa no ɛsan baeɛ sɛ ɔnwui ɔte ase. Wate aseɛ? Abusuafoɔ ɛna asɔfoɔ apaapaa asɛm no mu nyinaa akyerɛ yɛn, wa digest ne nyinaa mu. Deɛ ɛwɔ sɛ yɛhunu, ɔse ɛnyɛ maame no ani a, ɔhia mpaebɔ pa ara na ɛkyerɛ sɛ n'ani asan aba ne ho so. Ɔbonsam pɛ wo a, ɔde fa deɛ ɔbɛn woɔ so. Sɔfoɔ, wo final words to yɛn ahwɛfoɔ anaa yɛn tiefoɔ? Ah, me final ne sɛ, me deɛ, deɛ mɛka akyerɛ eh, ewiase nyinaa, asɔfo ne nkurɔfoɔ nyinaa sɛ, sɛ wonnim asɛm no mu a, ɛyɛ a ɛmmɔ wo tirim nka sɛ bi a sei no yɛse sei yɛse sei, dabi dabi dabi, yɛse yɛsei no, ɛyɛ a na ɛyɛ adeɛ ɛgu nnipa anim asɛ bi a ɛha adwene nso bi a na ɛnte saa, sɛ wote aseɛ. Nti deɛ mɛka akyerɛ no sɛ, me deɛ maame no na mɛsrɛ no, mɛsrɛ maame no sɛ, eh, wɔnyɛ biribi ama no nka. Sɛ ɔbarima yare koraa na sɛ ɔbaa, wo kunu yare sɛdeɛ koraa no a, na sɛ abusuafoɔ hwɛ na sɛ Ebi a bɛrima no ayare a, ebi a aboro so a, wɔtumi bɛfa bɛrima no kɔ. Wontumi ka sɛ wompene ma yɛmmɛfa no nkɔ kɔhwɛ no yadeɛ. Wate aseɛ? Mmara biara nni hɔ kyerɛ sɛ abusuafoɔ bɛfa wo kunu akɔhwɛ no yadeɛ a wotumi ka sɛ mempene, me na me kunu no no. Daabi, abusua dea. Wate aseɛ? Enti maame no, mɛsrɛ no sɛ, ayie ne wei nyinaa ne ayi nyinaa no, ɔnnya biribiara mu ma no nka, na ɛho nhia. Na mmom no, yɛyɛ wie no wie no bi a, Ɛɛ, ɔne papa no ntam asɛm sɛ awareɛ mu bi a, ɛɛ, nneɛma bi, agyapadeɛ deɛ, ɛyɛ den a obi ne okunu yɛ agyapadeɛ a, ɛnde kɔɔto ka ho asɛm. Na nka ɛhɔ no, ɛna mu na maame no nyɛ dɛn, ɔmfa n'ani nhwɛ. Na mmom na ayie no deɛ, nka ɔnnyae mma ayie no nyɛ dɛn, ɛnkɔ so. Na obiara mmɔ ne din adimbɔne biara, because wayɛ adeɛ. Nti yɛ a wayɛ adeɛ no, ɔmma deɛ wayɛ no nyinaa nyɛ dɛn, ɛmpepa. Because obiara nim sɛ ɔno na ɛbɔɔ papa no akyi dɔm, no doubt, na papa no aduru baabi a ɔduruiɛ no. Sɔfo yɛda ase sɔfo kɛseɛ F ɛɛm FK FOK Nyamekyɛ. FOK Nyamekyɛ ɛne ɛne ne ɛtwetwe nkɔmɔ nsɛm no nyinaa na waka obi bɛ sɛ you do all waka ne nyinaa ɛha ɛyɛ too much GH me din ɛde Abena Akwati yɛbɛsan ahyia.